Jesuwo Chenna Metnada Dename Somuo Kuto Adibi Arori Pami Mefawo Kwampa Anoso Yesuwo Chenna Metnada Daname Somuo Komi yeba sibi ibi hianya ona na ehema minister ona na ehema no mani bibia. Okay, meeting the Pastor Richard Ofori entry from International Living Film Power Ministry. See, I can see you didn't want dance here. You didn't want dance because or your bar time or your bar, your castle or bar, your mammy your bar or your bar time. Na odonipa oyini yem senenuma na oyidima Joseph Ando Adwoa Leticia oye obi ana meneno meyire dada amene woba nti ono de eja awade na esemia abibie ni holma yese odisie mi enkomodiem efutuo bibia mini ni ja awade so afi abeta se emia esanse abofra wo entemti tembia se otue fami busango ya o hote sei o mi se o mi ho ye na mi so mi tumba sra no aboabo Otiwaa yo bia na tse medical kan ni mu ha enti na ne ho so ye ha pa onfa ade nso nse ni mu ene ye ni bufu a obesom na no na wa kan ye hia enti ye de ye ni din kan ye hia enti o kan wi a no wa ja ni nyina mu enti udi hye mu a ono de onfa nse ni mu osenya me nso deda enti meka ni nyina o kan ni nyina wi a na o de ache enti enso ye ma me ye fa ne saa me ne tinaye. Okay, me din de kofi banfu kofi ofori me ma me ye mafu a one me ma me edi agrache every omoma wa brem and at the same time ya tran mu fie mu fie and e wo me a chimoda Jamaica o ne wo me edi anta adwa de o ye me ma me prekope minimie pa e kata me ka bebre o wa komapa o adoye odidi a opo so bia ndibi amije na tofuru abamfana anase mafo wa ma Leticia Boafo oya menyonko brebo ba he mene na hyase mfie be se aduonu nuko mfie aduasa na mene na nantia saatama Roris eye kuini ade na ne ekotema kofentuma saatama no ye disibude bitimi yetimi epam we ne de si ne ye de ba ye ba na ba ko so wa kokwa so e friend se wa ye miensa na saatama ye brother ba ko ana ye kese no ye duma wo GTP into no na no tonto ani de gu ho that's atamku abe obeda na ade ntoma boda abonten so ya so ye de ye bomodin an ye disibude ne ye tikam ne aba no de nyame didi mu an nyankopon ya na do no kohyia ne baketu a soja papa soja enti papa soja kuta potomanto no wa hihye ne de na gum na ka me ni mi ase wa de se wa ba hye de chinti o body ba no so se de bla se ama na ye de saa ko se na ni nyina achi no so no ye nyina me ne tie aboapo ye nyina hye pila baako ni ne fie ti ya yete se nuano me ma ene wo mma no se wo ba ho na se ya nka nkyerɛ se oliti ebi anya me nuano no na ya damfo enua wo badi achi ti se ne yesi ye no ko breko pereko pe enti bra wo ba aboabo no so no me ana me de ko presby me de ko presby e kwa sori makuo ni nyina wo beye ebi eche ko beye district treasure na chese ni nyina ye kwa ye ba enti me nyonko preko pe mene ne na ekọ na mene ne na eba ensu ya nto ewi ammo ene ntokwa de efa ne kwa
ye kun ne ye ko me ne di nkomo na metwa mani ko hwe obi say obi twam na mehwe nkra say wo pasam ene me ko me fie me se ko okwa so ye kakra no asan aba na me se na be ye de wa ha wo se na wo de so fie na lol kwan no so no ebi da mechi na ebi da me na me de na ye kese wo se wo de wo kan ka eso kra de minti na me so maba no ye nyina na ye tra ha be si ko fie na me so me ni asere hwe ene ye da kro betimi akoba de ho eso ni nyina na ye den ye ko enti me ne nam se nua ni Akyem Adjobue ha be bie ni ho no ma okwa me ne nko me so be bie ni ho amekwa me ne nko say obi a ye afutuo enye se konkonsa bibi sa afutuo driver papa bi ya de nyina tebro no so ho na me ankasa me nkrofo de talk card ma no na ka no mo de ma no no na oye ma asem na me kotu ni fo say wofa unu se kai me nkrofo de omo tipe omo be je frunsam o enti jai enti abranti ano ye ni mate ni wo car no afa de ehu na pakwala de hwe hu ya pe be se pu Adwoa yawu tro ya be de afa be se Joshua de be odo se Joshua de be enti afa de ba we say abranti ano ko car ya kire be nkrofo mo se wo ka ni nyina na dan for so de nam ho wo ka ni nyina de na dan for so de nam ho enti ya tro ye di ye de herade fine sense ne me di gifti minta me yonko brabo pa nia preko pe na se onu ni bufu a na waba me ho gifti me buafu pa na se wan na tete wo o se hye efia ofo no mo tete mi o kire won se wo ye haso na e ma obunfu de wa obusu na keka kire won na se mame nko keka bi nche o se wo de nya abotre ade chi anu aba no wa fa phone gifti se no me bo no adwo wo fie nti so no so mekwa na watwitwa kontomre bebre no de agu ne fie o anam sa da house man wo mpra nti midugo a o mehu so ho ofi nti wo mepra anam say mami we monopause na chi wo o se me monopause na chan ho de ekura na me maye biribi na me buafu no na makọ ne nchen no wetu me fo o tu me fo e wo biribi emu na me mana ye biribi kura na me se me nkasa wo ho no no afua me nkasa wo ho nkasa wo mbo no afafo gifti bra na me ne wo ndi nkomo asam na obeka o na ma Jesu o enti enu nti no eya me yonko brako pe me Paulina Amoako me fi Akyem Adjobue na anti Leticia Boafo oye me nyonko ye nyina yeti area baako nti ye nyina tai esrasra ye ho na nkankan se ye nyina ye ma ye anwoma emma ne ye mema nko anti ya form group bia aha nti ye pe na we ba ne nyonko no apai ne mrane na me so ma pai me mrane sa ne ade nti ye nyina ye te wo fefefe yare a otumi ba mensare me so me yare a metumi ko ne nsare ye ti ye fie benbenti na boni bie ni entem mankume wu abafa ne ya nti wa hwira de pa ama yinyina ye ho Pacho frame Emilia Ofoliwa me hu ma Adwoa no be 31 years ni na ohu me waboabo de wan ama me hu me na ope masem to timi be krom na wa frame ne ne ko edwom na patam o tumi fo no hye me kura woni ma bebre hu timi de maami we me friend se oye teacher oye obi a onimunyansa o ye ade na kire ne se ma de we na enye obeka cho se enye jai abranye na mate kwan amaami fa so ekotwa abula wo me plot so a minimum ho hwe ka cha me se ma otwa bula mame ti kwan bi a me fa so a me ba bisi me dan me mesi o ma me ntena busu afie me finkan ba ma me metena busu afie na mesi o ampa e disika na ba ye minue wo wa no afra menya mesi ama edan a meti minue ne si ma me bibia me ye biara ni ho a men kan kire ma me a me edwoma pata 96 me wo fie enya ne mpo afon wo di mrika ba e abran 100,000 so ata me kan 10,000 wo bi na me se ma me wo di bia ka cha me se me wo se besin
adamfo kɔgye apata ma me 96 ɛwɔ dan dwom na metena moto ade nti me na 31 years ni menya ne ho fom so da no no bibia to me mpo na me kaka den sɛ den wɔ setena se nti ɔno nso bibi kyerɛ no so na sɛ ne ho yira na waba ɛne me hu sɛ ɔba asom na no adan a ɔse obi ha me setena se menom suo ɔno musuo no wi a ya kasa ne adan nkɔmɔ no na n'ani agye no ɔkɔ wo hɔ anu waba abrama yɛ pɛkyɛ me yale ti me de ne tena ka mu anu ɔkɔ hospital ba me hwa na eduru awia na opɛ no no hu no wɔ me store hɔ a na kyese bi a ɔkɔ ne meyi hɔ ɛwɔ dan na sɛ ɔkɔ mafo wa hɔ ti da me hu maami meni agye wafa me sɛ nua keto a nimdia ne kyerɛkyerɛ ne atenetene a wɔde ama me wadwuma asɛm ho no ebiribi me kɔhyɛ dwa foforo kora wɔ dan me kɔdi nkramba me kɔhyɛ dwa foforo no ma hyɛ wɔse fasika ne hyɛ wudwa yi mu ɛmfa nkɔ dan na me sɛ ma me de bɛkɔ nti me kɔyɛ kɔhyɛ am bɛka kyerɛ no wɔse afei na wo san bɛka kyerɛ me sɛ oh wonsɛm yɛ na wɛre ma mfa na amwa me nti de ma hwere bi oyɛ nyɔnko pa yɛ nua pa yɛ dɔfo pa ene na ekoma kuo asore nyina kosi se me konkran bae otu me fo pemasem ma hwere nua ane nyonko papa na ne nyina mu ne eka ne se ne a awurade pɛ na woyɛ wabrɛ ansa wokɔde na yɛde awurade asese wafa ne mai so agyina ntenten apre ne biara nanso yɛntimi sese nyame adwene nti ede aseda ma awurade afa ne currency kosi sada chibia nyina ebehiem ebio efre me Helena Frempong na ma Adwoa ye me step mother sa na efre ne na sa na efre no ma Adwoa na me nka bebre bebi kitu bi na me kai se tama na wo market no a oton kwarata ade nya akọ ho se okosra no nko ade kwarata ade de wo benya asa na wa firi ho edress must be how twitwa ntoma no de abase yempam na me kai me bia me ko ho se me kosra no osman se me kota ade bra na inse da ni market ho yie papa ikoyera wo market ho asa na me ma me chi wo market ho echi hwehwe me no ohu no se we do ba market ha me small bi me pese me san chi se bi ananze se suya market ha na de bia oba na me small wa ma me yera si etisam kakra me ka fa ma me anho no oyo badwe ba ye listen ni die ye me pa kakra me ka fa no ho ano that's
sorry of awesome and shall. Hallelujah. Amen. Yes, Christ. And when I sat there, I know the child who shall know. And man, what you will be. And see, and man, almost Sunday at your feet. Almost as on the free before us or no. Make you look at it and say, yes, Christ. Near windy. And I'm your sister, yes, our now will be answered. Hallelujah. Amen. It went straight and said, now pray through Yakubu and a young one. One money she said, on that snack will Yakubu and you. Hallelujah. One called Doye. Then he said, many one so. He had a contour. See a better snack will Yamen, I said. The better snack will Yamen to me the moon. Yesu Kristo na onyame ani onyam aba ne so na ɔhyerɛ no ɔsɛ ɔteatea ahoɔden no ɛma ɔbra no ɛyɛ sɛ ɛnya abahodie ɛnya ayaresa ɛnya ahotɔ hallelujah ɛne onyam a onyankopɔn ɛhyɛ Yesu Kristo mu no ɔma ɛnhyerɛ ma ɛnyɛ Awurade ɛne onyam ɛnhyerɛ Emma Mose and Namibo, Puni Puno, was in the Multimedia as a sign. A plan also, your father issued to see a dark man. So, you are taking your son. And I do not hear me. Jenny, Emma, yea, Amma, who be a Punya coupon. So, yeah, no, and the air from the back. And now I said, yeah, I did get air call with your coupon and check. So what kind? 5 verse 8. So now I can now you soon. Now I feel here. More yet, I Ebradimu. More night to say I'm back. If we say, hi, Abba, that a papa ye, ne no pray. Hallelujah. Amen. If we say, hi, Abba, dead, papa ye, ne no pray. Near possibly Muslim. Young Mabra, ye, Bono, and your crown. Gabo when your mother was from, Papa Woman. Send your papa, I didn't know the I keep ya again in some hour, ye canoe. You miss us said, here you say. Near Tossum, ye son, and said, you been to pray. It is the moment I ain't to pray no. Na ya papa no. Na ya papa was training no. Na ya Macuna, you know, Yamay day. I beg. Yet I was said. And they all say and say, yes, sorry, Shrey. It is when you know, I don't hide no Abba, so. The fire young Pastor and Shrey. And see, I did train here. You did papa yet. You didn't look great dear.
ɛbɛkɔ yɛn bra na sɛ wo han no ba yɛn so a ɛma nneɛma nyinaa ɛsesa ka yɛn ho na ɛde bie ɛkɔ yi nea yɛbɛyɛ nyinara yɛayɛ ama wɔne onyam no atumi adɛɛdi sɛ yɛdidi sɛ yɛnom ɛne nneɛma ahorow a biribiara a yɛyɛ no yɛnyɛ mfa nhyɛ wɔ onyam na nhyira ayɛ yɛ dea nhyira nka wo bi sɛ wode saa afutue yi sɛ wode saa abakyerɛ yi wode awurade nyankopɔn asɛm yi ɛde adom yɛn nhyira nka wo bi hyɛ yɛn bani ha yɛtumi yi wɔ asɛm so wɔ yesu kristo din mu nti amen na wote yɛ gyina hwan na wogye ne di ɛgyagye nyankopɔn a ɛnɛma nyinaa so wɔ ɔsoro ne asase ɛne bi ɛba a wɔdɔdɔ no yesu kristo yɛ awurade ne di ɔno ɔde wɔn nkɔnkɔn yi sɛn no ɔbɛkɔ mɛri a ɔno papa sɛdeɛ ɔwi ɔsie sakwa sama nasa so sɔre fɛ fo ɔsɔ ɔno ɔte ɛyɛ na ɔnneɛma nyinaa so wɔ nifa ɔno fɛ kɔ akasefoɔ ne nkɔ atɛ wɔn kronkron ekristo pata kronkron bi akɔ ɔma yi ɔsɛ wɔn ayɛ ɔfa ɔne fɛ firi ɔnam sɔre ɛda amen. Waktunya teman-teman.
ɛnɛyi ayɛ soronko ama awurade no onyam hyɛ adaadi na yɛasɛm ka nso enti baba wodeɛ mmienu a woyie ɛkadua da na ɛtɔ so mmienu Adwoa Otiwaa ɛho dɔ nti ɛna wabɛpue ha yibi mese yɛ dɛn ne yɛfɛ mu awurade adwuma na ahyɛ awurade animuonyam na daakye bi akasa Adwoa Otiwaa no ase yɛkɔɔyɛ deɛ na yɛsoronko amen obiara sɔre ne nyinaa yɛ dɔ sɛ dɔ nti na wobaa yɛntiɛ sɛ dɔbɔ dɔ mu na yɛnkɔ amen Husband, yɛnkɔ.
yɛ mma nyame no nyam adedi nyankopɔn hyira mo amen yɛbɛsrɛ yɛnua no ɔmo abɔnten mu nyinaa sɛ mommrɛ mu na afei na atu bɛyɛ no pɔmpɔnso afei ne yɛyɛ naase asɔre no nti sɛ wɔ abɔnten a bamkyɛw ne deɛ yɛ obuo mu mommra bɛtena se yɛde printi awa bi ahwɛ yɛ po a na akodo mmienu na yɛapɔn nti yɛ papa no yɛ maame no abusuafo a yɛwɔ abɔnten nyinaa bamkyɛw mo bɛtena se na yɛnti a yɛbaa ha no sei no yɛbɛhwɛ na yɛmfa nhyehyɛ so yɛde ɔfa a ɛdu hɔ no ɛbɛma yɛ papa ɔmo no na watoa so ɛde aba yɛ nyame wayɛ bi nti ɛsɛ sɛ meda nyame ase dɛ aseda yɛna yɛ wode Jesus protecting nyame na metini bi a ɛkae sɛ kyerɛw sɛ nhyira ne awufu a wɔwu awurade mu firi mprempren rekɔ yi na wohome sɛ yiw ɔbɛhome afiri wɔn berɛ mu na wɔn nnwuma ɛdi wɔn akyi presbyterian dwom aha ɛwɔtwe ɛne nkron agyenkwa no agyidifo nam fam ha sɛ ahɔho ɔfa wɔhaw ne hu no nso wɔn agyinaeɛ ne soro owie kwan ne tu yesu yɛ wɔn atuu wɔn honam deda fam ansa te sɛ wɔdua mmorɔfua wo nso woatu ho kwan yie wo a yɛhwɛ batiko wo honhom anya asomdwee wonya wo ho mprɛ na mporo woama wagye nkwa ho na w'ani gye ne ho na w'adɔfo asiesie ho ama wo honam banyini mu yɛn ani gye sɛ daakye bi yɛbɛhyia mu ɔsoro yɛn ani onyam bɛda adi yɛbɛyɛ ɔman koro yesu ne hene kɛse na yɛbɛyɛ ne de yɛde yesu honam sɛ so bɛdi asase foforɔ so wobɛtumi asɔre a ahobrɛaseɛ mu asɔre agyina hɔ
na wona to etwa da yɛn na te sɛ ewura da a etwa mu na yɛn nyɛ hwee wɔ nim yɛhyia ha rebɛkae yɛ maame yɛ nua busuani dɔfoɔ ka Leticia Adwoa Otiwaa Boafo a wofiri nyansa a emu ne hwehwɛ bia no mu afrɛ no aba wo kyɛn no yɛda wase sɛ wohwɛ sie ne wanamɔnta taa wadɔfoɔ yi yɛkyi daa wona woma yɛn kwa na bere a wonim sɛ ɛyɛ no wogye yɛn nsɛm yɛsrɛ wo sɛ siesie yɛn koma na yɛmmerɛ yɛn ho ase mma wo nhyehyɛe nyinaa mpere akwan a wode yɛn mfa so nyinaa so na yɛtumi aka daa sɛ Awurade de man na Awurade afa na Awurade din na nhyira nka mmerɛ biara a yɛahwe onua bi a ɔte sɛ wɔdabɔ nti yɛgye di ampa sɛ wofrɛ wo mma kɔ daa nnunya mu nea owu anaa werɛhoɔ anaa osu anaa ani a wode ne hɔ bio na wopa yɛn aniwam ne so nyinaa ɛyi nti na yɛda wase kamfo wo din kronkron no yɛda wase nso wɔ yie a woyɛ yɛn nua adɔfoɔ yɛn maame yɛ adeɛ nyinaa a wɔafrɛ no aba wo nkyɛn no nyinaa de kɔsi ne wuda ɛne nhyira a wonam so ahyira yɛn nyinaa nti Awurade Nyankopɔn nkwan gya a wɔde ɔwɔ so nkonim ahodeɛ bɔboafoɔ titiɛ werɛ ɛyɛawerɛhoɔ yi mu titiɛ wofoɔ yi ne abusuafoɔ ne adɔfoɔ nyinaa werɛ fa wotom no boa yɛn na ɔwu awerɛhoɔ yi mu mpo yɛtumi asɔre wo Nyankopɔn te asefoɔ deɛ ho ato adɔe ne wɔdɔmu so na yɛn Awurade Yesu Kristo di ɛnim sɛ wɔtie yɛn amen yɛni pama na Awurade hu ɔbaa no ɔyɛ no bɔbɔ na ɔka kyerɛ ne sɛ nso
na awurade hu ɔbaa no ɔyɛ mmɔbɔ na ɔka kyerɛ no sɛ nso amen hwan na ɛka ɛso nhwɛ da hwan na ɛhu so da sɛ wasu pɛn ane wasu pɛn ɛfiri sɛ sɛ yɛwowo ngɛrɛ woansu ade amfa wo ɛsu ɛna ɛwɛ ɛhu sɛ ɛnkwa ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu ɛsu ɛpapere a yɛhu sɛ yɛbu yɛni a na nsuo ɛfiri w'ani so ɛɛba ɛsu kɔ ahodoɔ bebree yɛwɔ so bi wɔ hɔ a ɔdɔni bɛka sɛ joy tears anigye mmorosoɔ ɛtumi ma no yɛ dɛn osu esu bi so wɔ hɔ a na eyi yam sereɛ afɔ nipa no ɔdɔ owu na nso yɛ dɛn naka esu bi yɛ kɔkɔ dɛ tie sɛ ɔnsa su ɛfa ne pɛm sukuu nkwadaa mmienu bi a teacher kyerɛ sɛ wɔn papa yɛ brɛ sukuu na ɛyɛ sukuufoɔ no nyinaa yɛ so wɔn pɛm na baako ɛnu mi yɛ so ɔde kɔ no sɛdeɛ teacher kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyina ne pɛɛ ne pɛm ra no ɔno de wɔn tumi ɛnya ne ɛnu mu eti ɛbrɛ teacher ɛdi ne praeɛ no ɔhwɛ ɔsɛ praeɛ no esu ɔsɛ teacher yɛ ne deɛ no a na ne wuro sɛ nea okura mi yɛ ɔno ɛna ɛyɛ ne deɛ ɛhɔ apɛ na abaayewa no hyɛ aseɛ na otwi osu wei teacher wo teacher abaayewa no sɛ woyɛ dɛm ne se bɛ praeɛ na abɛbi wɔ onyame bie teacher na nwene ɛna ɔsɛ yɛyɛ sɛpra yɛkɔ de ntoma go dodo mu ɛna ɔsɛ ahane ntoma go dodo agogo mu na ɔsɛ odie ofie na ɔnkɔfa ne ntoma go no ɛmfa ɛmbra na yɛhwɛ sɛ firi fie a anaasɛ ɛfiri fie abayewa yi a ɔka sɛ praeɛ ne dea no ɔwɔ nipa a wɔmfa biribi susu no sɛ nea ɔka no ɛnyɛ nokorɛ nanso nea ɛbɛda adi ne sɛ abayewa ne kɔɔeɛ no yɛhwɛ n'anim hwɛ ɔbɛba ayi hwɛ wada wama ɛna ti kyerɛ ɔmo sɛ deɛ ofurɛ kuma no ɔno na ayɛ yɛ eti yɛsu nyinaa na obi hwehwɛ n'anim na ɔsu a ɛna kyerɛ sɛ asɛm yi ato no ɛyɛ dɛn ɛyɛ asɛm yi ato yɛ na yɛsu nanso yɛn nyinaa na nam ne kwan mu nti ɛna akɔto sɛ obi esu no so a ɛyɛ gyina hɔ na wohwɛ so no mu ansa na adeto ho anam a wɔtu hallelujah esu bi wɔ hɔ nom a na adeyaw bi a atɔ wɔ ɛde awerɛhoɔ aba wo so na wosu maame bi yesu ka kyerɛ ne sɛ nsu ne nyinaa ne sɛ saa maame yi ɛyɛ okunafoɔ ɛna ne ba bɛtene pɛ a yɛde bi ɛgya no ne kuro de n'agya no a ɔne ne bɔ bra wabɛturo ɛna dɔm edi n'akyi ɛna wɔn yɛ dɛ yesu ɛna maame yesu so wogyi sɛ dɔm a edi n'akyi nyinaa ɛna esusu ba de boa no anaa ebi no so a wɔn so no gyam sere yesu ɔtwea ɛdeɛ bɛn ho a efi a yɛte bi konkura abagye nneɛma nyinaa bɔ so ɛna ne fi hɔ nneɛma nkɔ yie wɔba no aso de nneɛma ne ma no sɛ nneɛma afiri mu yi ɛnsɛm wɔ esu bebree a ebi mu so ebi mu so so ɛde boa sɛ maame ne yaw abɛyɛ yɛ yaw na awerɛhoɔ abɛyɛ yɛ awerɛhoɔ ebi mu ma yɛn so bi na yɛmfa mmoa no na yesu kɔkuru hɔ no hwɛ maame no yesu a wɔsu na ɛka ne kɔma sɛ daabi wɔsu ne deɛ ɛyɛ so soronko ɛyɛ mɔborɔ wɔsu nti bɛfɛ kwan bi so na maboa eti yesu a wɔyɛ awurade no ka kyerɛ maame ne sɛ maame
me catch them say then soon. I'm a player, I'm a Leticia. Ebusuya. Obi ọba a osu bi aboa no. Na esu na wo suo no. Eye super. Eye jam serie. Enti ni wo suo bi osu na ni. Enoti ene penisi obi abewo obi obi aso. Ebere mo sa yo ho yi mu yi. Obi esu a wo su no. Eye se osu bi boa mo. Na se enipa ewo adwempo bi wo esu a wo su yetira nyame se owo adwempo sonko e de ma mo enye ne enipa hwe ene nyame hwe ene enye ne enipa dwere ena onyame so dwere esono onyame adwere ko ene sono onipa so adwere ko enoti Isaiah ebionu wotwe e wotwe den ko ne se esa se ya oso cross asase ti saa na madwen so ɛkɔn sen mo ti yo mate sɛ nya madwen ɛne madwen mo ka hu sɛ ya na be Leticia ɔde ne ho bɛ urade ɔbɛkura fa yɛ kana sɛ yɛ sɛ Yesu yɛ ni bi afo nia ɔde ne ho ayɛ den amba urade na sɛ mo de ho amba urade dia urade sɛ ko yɛ so ai ɛ no pre maame ka yɛ bu ni podi ya maye ebra ebra e kai mai adansi bi no akese wo ko hwe ape no wefra se se owo etika owo de na kama me le so ye de so so mem na mo so ye se wo ye no otumi etapade a esombo no ye jai se je fa ye ho to Yesu so na se ye ho to Yesu so dia ye nim ere ewura se ja ni awo ọba no ọwọ nkwa na ni awo ni ọba no oni nkwa ẹsẹ ni anọpẹ yi asẹm ni kẹkẹrẹ no mo mma Yesu nkyɛn yɛ mu na onyame ani onyame yɛ dɛ nhyerɛn ma onyame ani onyame nhyerɛn na kyerɛsɛm kɛkɛrɛ yɛ sɛ obi na bɛhyɛ wɔ animonyam wɔ nyɛ wo na abɛhyɛ wɔ animonyam na sɛ mutumi ɛhyɛ nyame animonyam a owu yɛkyi onyame nso bɛhyɛ mu animonyam nea nidasoɔ nie no bɛma aba na animonyam hyɛ dɛ pue nea akete ebuo no onyame bɛka ne nyinaa asi anim na wapempam ayɛ ne foforɔ obi ne hɔ ɔde ne ho to onyame so na n'anim awi asɛm da wɔn a wɔbɔ ɔmo to Awurade so no adeɛ nyinaa edi bua wɔn na owie wɔn yie Awurade nka mo ho ɔhyɛ mo de owu yɛ akyi na nipa nyinaa hunu sɛ mo ne nyame ne nam ampa amen. Dunia dɔfo tunafo 8-10 doyie patro doyie dɔfo ɔbrɛfo bɔdwuma no ɛnɛ asa ahomegyepa mmra wo so na dɛwo mapa ɛnyɛ wo de deyie nyame mfa wo nsie adesan ayɛ sum deyie
yɛnyɛ koom na yɛmfa yɛ maame honhom ne ne kra ɛhyɛ Awurade nsa sima baako. mebɔ ne din prensa na magye so sɛ Onyame mfa wo kra nsie. Madam Leticia Adwoa Otiwaa Boafo. Madam Leticia Adwoa Otiwaa Boafo. Madam Leticia Adwoa Otiwaa Boafo. Nyame mfa wo kra nsie. Nyankopɔn wanya de kɛse ama yɛ. Mehwɛ yɛ maame fie na kyerɛ sɛ mfie aduosia nsia. Ɛnyɛ saa. Bi a bɛyɛ deɛ wɔre mu. 55. Nkyerɛ sɛ wɔyɛ kɔnkɔsini o. Nyame ahwɛ ne so. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛtena abusua mu a wɔn abusua ho tɔ no. Obi na abusua ɛda padeɛ a nananom abrɛ gya yɛn nkyirima sɛ daakye efie nsɛyɛ no bɛba kɔyɛ biribi na efie hɔ nneɛma no nyinaa yɛ den ɛyɛ basaa yɛ atontɔn asedɛn ka Onyankopɔn sɛ ɛyɛ ma me ne di hyia yɛn ho sɛ bi wɔ n'akwam. Amen. Obi na abusua mu ne ti nipa ntumi wura fie hɔ efie hɔ fɔ nya efie nso nipa baako pɛ. Ekatia baako akɔsɛ ekatia ni nyinaa yɛrɛ ma no ne ti hyia amasa wama asomdwe ni ahotɔ aba ɛnɛ sɛnea asɛm ne kaeɛ no Nyame animuonyam adadi ɛno nti ɛna yɛ maame wu yɛ sie ne yie ɔno pɔmba eti anɛ yɛ da Nyame ase sɛ ɔde nipa soɔko ɛte sɛ ɛbɛtumiyɛ no a wama sɛ bi nyam hye yawa eti sɛ yɛ oda ba me 100 cedis sidi wa yɛn bɛ tɛ Nyankopɔn ase 10 cedis 100 Ghana sidi wa pati nyam ase ma yɛ maame ate 100 Ghana cedis nyamiye
share me na making kind ezna adansia yemi ama before the be ante say ma me say o ti ase no na nyame share no so na yepa amen na obo aforia kasa on se waka for ha enya samtetwa ero ti ma be ma ne pa ni share ne kosa se share ne ba na kan so wo ya ezi ya ba ya so bra e ba ni me ma ezi ya ba be ni share ezi e che Israel na ni share ma me ti me share for ma ye to ma ni na be ti kan o ni ya na ma ba ni ahwe wo no a o pe se ya ma mi Leticia o share no e science so amen ezi e ma be ti kan e ma to so de bi ana sa ezi ma na ma ya no
asase yi ase bi no na wo ti ti ko si da ti yo Nyankopɔn eti asete mo da na yire mo na wo hwɛ yɛn na yɛde yɛn ani to agyago a edu twa da no so a Awurade ɔma yɛn kwa ni owo ho ikunidie yɛyɛ ahohoɔ ne akwantefoɔ asase so na yɛni kura a ɛtena hɔ daa nanso wɔfrɛ yɛn sɛ yɛmɛyɛ wo daa ahennie no ma ne gyidie gyidifoɔ boa yɛn ma yɛn ani nna ɔsorofrɛ yi so daa sɛ botaeɛ a ɛsi yɛn anim yɛn kwa a ɛnkyɛ mu twa yi mu ampara yɛn kwa yi nkyɛ mu twa na yɛtu kɔ nso yɛnim da ko a wɔbɛfrɛ yɛn ɛno nti Awurade sɛnea yɛn maame ɛtena wɔ n'ase no bɛbusua ho so baa ne yɛn tena wɔ n'ase na Awurade so a yɛsɔ mu yɛntumi nsɔ mu yie nkɔsi awieɛ na bɔhyɛ a wahyɛ sɛ deɛ ɔtena mu kɔdo awieɛ no bɛbɔ ne nkunum abɔkyire no yɛn nso abɛno saa yɛ ama wɔ bɛn yi Awurade yɛbɔ mpa yɛ sɛ ɔmo yɛkyi ɛma yɛnte atenkabɔ ne bi a ɔtamfoɔ bɛtenetene ne nsa ka sɛ ɔmo yɛkyi Awurade hwɛ sɛ deɛ ɛdwe obi tu mu a obi tu na ano kyerɛ wo no wɔn nso wɔbɛtutu na ano akyerɛ sɛ wɔn na nso wɔyɛ wɔn wɔfoɔ pɛɛ Awurade bɔ wɔn ho ban firi saa ɔhaw no mu wɔn yɛkyi ma yɛhu ɔdɔ mapa nea anidasoɔ deɛ no anidasoɔ mmra nea akyea mɛnte nea yɛ su mɛnyɛ sereɛ nea yɛ awerɛhoɔ mɛbɛta ne anigye ɛmfa ma wɔn na ma wɔn ntena wobɔ mu asomdwe mu Awurade akwantufo a ɛbaa yɛ nyinaa wo na ade wɔn no baayɛ Awurade si ewie bibi a sanfa ɔkɔ asomdwe mu ma owu yɛkyi yɛhu sɛ ɛyɛ wo Kristo wuwuro nea ɛsɛ ne fɔtɛ biara Awurade wɔn mo hwee wodi mu na wɔn mo hwee yɛ eti Awurade ɛmɔ wɔn anim obi ase hyɛ wɔn anan mo mmorosoɔ yɛ mpa yi bɔ ne sɛ obiara adwuma hyira so ma ne nyɛ yie obiara abrabɔ ma no ntu mpɔn na ma yɛhu ɛnso yɛ asetena mu sɛ yɛn nante biara yɛbɛnya nyansa kuma na yɛde ɛtumi ɛne wɔatena na ma wo ma ɛhwehwɛ nneɛma a ɛwɔ soro na yɛdi nea wode ahyɛ yɛn nsa no mu nyinaa so nokorɛ yɛda wase sɛ Awurade wokae wo nkurɔfoɔ na woyɛ adom no wosi wɔde wodie na wɔde ne ho to soɔ no Awurade n'anim rewu aseɛ nti gyigye ɛna woma ɛfiri mu ne ɔboro to so ɛma wɔn anim rewu aseɛ da biara da kae waba a wɔbɛsi ɔpɔn so amadeɛ a ɛtoro no Awurade wode ne twitwadefoɔ ɛtu yi ne firi mu no wɔamfa n'aseda ankɔma obiara ɔde asena brɛ wo nko a Awurade kɔ so dadaa ma n'ani gye wie ne pɛyɛ na da biara wɔtumi abɛhyɛ wo deɛ nnuonyam Awurade hyia a yɛhyia ha yi obiara ne ne koma so adeɛ obiara ne deɛ ɔhwehwɛ afiri wo nkyɛn yɛdamfa baabi a yɛho yɛn eti na wɔbɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛn adwene yɛn haw nyinaa to wo so na wo Nyankopɔn wodwe yɛn ho ɛno nti ɛdɔɔ yi mu siesie obiara na wɔtwe mu yɛhu wɔ nnuonyam bosomi mu yɛhu tumi afei mu yɛhu kɛseyɛ yɛtumi abɔni akasɛ a ɛda a yɛba a yɛn maame ɛna ase asɔre nea yɛhwehwɛeɛ yɛn nyame ɛde adom yɛn yɛnim sɛ wosi yɛbisa a wobɛma yɛn yɛhwehwɛ a yɛbɛhu yɛpem a wobɛdi nti nea wokaa yɛn yɛni so enti yɛma yɛn na ɛnsi yɛ yie wobɛboro ho nti amen Sabrina, Jana, na mi gyina hɔ na abusua santin na yɛyɛ ka ne sɛ Awurade ne yɛ di ne yie sɛdeɛ ɔdwontofoɔ no kaa yɛ no ne yɛyɛ ɛna Awurade ayɛ ama yɛn ebi nya ne sɛ adom bi kɛkɛ na adom yɛn enti yɛde asedɛ ne kabea ma otwa bi ampɔn so ɔyɛ yɛn saa adom yi ne nyinaa akyi no yɛde aseda ma ɛyɛ presby asafo a ɛwɔ aboabo ɛnura ahohom yi a aboabo sɔfo koraa mpo atutu nanamɔ wɔn baa ha ɛne ne katikisi ahodoɔ nyinaa sɛdeɛ presbyfoɔ hyehyɛ yɛteɛ no ɛna wɔn de bɛbɔ Adwobue asafo ɛso wɔn nso abubu wɔn ti wɔn nso gye yawa a wɔatu wɔn aboa yɛn
ɛna biribiara akɔ so ahyɛ awurade animuonyam yɛnka no awareɛ no ɛfa mo ha awurade ɛnka mo ho awurade di ne yɛde da mo aseɛ ne asafo mpanimfoɔ nyinaa ɛne asafo ma nyinaa ne nyinaa nkamfo ano ne yɛka sɛ obi biara sɛ nti bi nti ɔte dan yi mu anaasɛ ɔbaa Adwoa Otiwaa ne sie ɛne ne asɔre na aseɛ ɛsom yi mu no asafo awurade a ɔbɔ ne din yɛ adeɛ a wɔhyira wo no wɔhyira wo sonko no ne nhyira ɛna yɛsrɛ ma mo sɛ ɛmmra mo so ne obi biara hwereyɛ ɛnyɛ mmɔho ɛma no ɛnhyɛ awurade animuonyam sɛneɛ presby hyehyɛ yɛteɛ no na kasaa berɛ bi a yɛbɛka sɛ yɛbɛyɛ sɛ anaa yɛbɛyɛ sɛ ama asafo no awurade ahyɛ no animuonyam yɛyi bi Adwoa Adjobue asafo baabi a Adwoa som no nso aboabo wɔn nso bɛte yɛn ka sɛneɛ sɛ na ɛfata ne berɛ mu nti yɛka sɛ awurade animuonyam sɛ awurade tumi yɛ nhyira nka awurade animuonyam ɛnhyira no obiara so ɛwɔ Yesu Kristo din amen. Ukraine, Russia, ama ẹ̀rọ yà kù dé ìdè n'ọma nà ẹ̀sà so wọ̀ nà ẹ̀mu asọ̀ ọ̀dọ̀ ọ̀kùn kẹsì à yẹ̀sọ̀ ayé à n'akra bebree ẹ̀sọ̀ wọ̀.
Mama yi ti ti na yo kai kai do me bi. Ta fi o wa sa. Ọdún náà wọ́n ṣe àmọ́ sọ ọdún tí ẹni òfin dá ẹgbẹ́ àwọn ọmọ máa tó mi. Yéésù Kristo ló jẹ́ wọn àbújá mú nyinaa dọ̀sù kọ́. Ẹnu náà ẹni mọ̀ ntàmà díẹ̀ àbẹ́ ìdàmé fúra mú yẹn náà ní ma kọ́. Mo kọ́ wà sùn bíi mu mú àgbẹ̀wòrán ẹ̀ṣẹ̀ra mọ́ ẹ̀já ọba ẹni hùn kọ́kọ́ bí mu. Amen. Kristo kata yang ada. Ma memory shira emu kamfa obaso na ma esi oyi o asetene mu ai won sa do juma na ma eyi eja oba ene hon kon di mu amen de de ogadia su de ko amen. Firida Yesunku
bon mu sare so ni poso menina o kita min sama minam jojo odimi Bre, Asan Beshe.